Medina de Benard Asante. Na meka asɛm bi kyerɛ wo ɛfa Bible nsɛm. Na Bible kyerɛ wo sɛ bɔ mpaeɛ ma wo tamfoɔ. That is the good. Me bɛ kyerɛ wo adeɛ. Bible ne se bɔ mpaeɛ ma wo tamfoɔ. Maame papa, wo ni yie wɔ asase so da. Wo bɛkɔ wuo na wo tamfoɔ ne te asase so a ɔno ɔgye n'ani. Nea ɔyɛ wo no. Nea ɔsɛ wo no ma no. Wo be bom paye amane se omehunu wo yiedie ba yiedie no wonni bi da wo twa kwane ko na se bidi wura ogu achi a obe ne wo twa kwane akọ anim da ba bia se wo jai ba bia wabọ kwane duru no abesesa wachi nooma no enti wo nuru ba bia wo koda mene me gina okasa kire wo ne ma suya de akọ akire na mene wo kasa se wo follow me a wabrabo ba si yie 2023 wakonsuo egu ankorem wo pese ankore ne yema wo bekọ bucket baako beba no wo de baako oba begum wo beba ne de ogun no nipa asesa atu agu tambe no betima konsuo ama ankore ne ayema metumira me kire usi no ase na me kana me nkan kwasasem asem bia me kana ya awurade nyankopon ne de mamtima otrem ne ame nkire wo ma wo nto ho ase me nkane trade afa wako nipa do oyewo onwuye deba bia wote wo bɔ mpaye na ono te wo se oba behunu wo yiedie tambe no obegya wo ye na wo yiedie ne apie wo be odi hia be kɔwuo na ono te wo na oguso oyewo obesena be yewo nana one wo ba. Let me tell true for you, obesana yewo ama wo akɔwuo abe yewo nana one wo ba. Awurade nyankopon obo ne soro ne asase no meni mi gina waka kire wo se awurade mfa bone nche meni se meye patre atoa so me se awurade nyankopon ye de omfa bone nche Bible na sema musua no na ma nipa wu a no ye bronsam nsohwe to bi a oro ye bronsam yare bo bi a oro ye bronsam me ka kire wo ne se uditro nyankopon ebetima atwe waso nyankopon ne etwe ye yaso awurade nyankopon ne Satan ne te wo ti ase ne ye oni Satan ne te na ode Satan afun papa na ama Satan 1 inch or 2 ne free ne nchene because of why oni se Satan wo ne nchene na bode no ma obo no ontimi moda obe waste ne time with Satan ho ko anytime bia no ne oye no obeba ne Satan ase no nti deba bia no ontimi nye de oye nti no se opa ne free ne nchene na oto no ba asase so wose Adam ni Eve afun no okoye no obisa omo question omo yi ano wie no odome omo me kire wo no mani so wose Israel fo omo nkohwe Canaan asase no omo ko ba ya omo be ka asemfo fura kire omo ese oja omo no opaya asase ma omo wuye nyankopon no de ode fabo ne che no me ba Jesus Christ so Yesu Kristo konde no ne nasuafo nam na okoto se abrodoma siwo na onsoye die ntima Yesu Kristo anhira abrodoma ne se sa abrodoma no onkomra afisese na aso na otwama anyabi adi na odome abrodoma no menu ya wo so nyankopon ma wani mie nyame wo ho ba me kire wo noma bi ani so se Bible nye nyankopon asem oye dadafo ma wadwini mire oni ntima sofo a wo ne te ho a ono o preach wo no sofo na di yie ba wa wo te aso ndani wo no wo ye hiani bisa ho se aden odi ni nyansa obiti wo enya sika na wo a wo te aso ndani wo no ode to correction ma nyankopon me bisa wo se nyankopon bangi no to wo efa afore na wo bo no wo bo ma nyankopon wo bo ma ne ogina wani mu wo so ahunu se wo ye jimfo nyankopon na ye ode bone o che no Yesu Kristo aduaba nkonso ya usira no maneso na ye dodo na nka bi otwam a anyabi atiedi ba odome no mani wuye wo so wo bo mpaya ma watamfo se omumehu wuye die wo nyankopon ba ne kaaye maame papa
ma wani me 2023 follow me na me ma wo ni yie wate mɛkyerɛ wo nneɛma a ɔbɛma wo adi yie mɛkyerɛ wo nneɛma a ɔde nhyira bɛbra wo nneɛma a ɛntimi mɛsɛe wadwene wɔma bi mɛdaadaa wo nea ɔyɛ wo no onwu ya wontimi ne yie da nea ɔyɛ wo no wo nsɛe na brabo a wontimi yie da wokɔto aboa gyata na sɛ ɔwɔ hɔ na kɔnde no a ɔyɛ sɛ aduane ɔde bɛma no adi na wapɛ na ku no wɔsɛ ɔno nya wɔ bɛkye wawe deɛ ntima wonya wɔ bɛka wa wuku no ɔne gya wɔ no ma wɔ ne nan wɔ na ɔka wo na a adeɛ kyea na wokɔ hospital na wama no aduane di na ayɛ kɛse kyena na asena ka wo meka asɛm bi akyerɛ wo wotamfoɔ te sɛ wɔ ɔpɛ wo na aku nti wontim enka nkyerɛ ne sɛ wɔbɔ mpaya ma no ɔma wo nko ne yie da bible yɛ dadaafoɔ Broni twerɛ Bible de bebiti Africafoɔ sesa ye gold ɔde yɛ diamond ɔde abɛyɛ ne kuro miye nne ne yɛ yasena ba abɛyɛ nkoa ama ɔmo yɛ nyansa wɔ hefa because onin sɛ adeɛ na ɔbɛfa no sɛ odi agoro a ne yɛ wɔ abosom yɛ beti yɛ sɛ ɔmo abrabo nti sɛ saa adeɛ a ɔtwerɛ Bible de ma wo sɛ bɔ mpae ma wo tamfo a wobɛbɔ mpae ma broni na yeye wɔ de abɛfa no wɔnka hwenkyerɛ no sɔfo gye wo correction akwakodi ɔde bɔ afɔdeɛ ma no akwakodi ɔse wo bɛyɛ nhyira wonya nyɛ nhyira no ɔno aka kyerɛ sɛ bɔ mpae ma atamfo nti sɔfo aka nti wokyiri bɔne ne wiase saa mekasa kyerɛ wo ne nyankopɔn oni bɔne fakyɛ mebisa question bi ɛwɔ part 3 no follow me mede osi part 3 tie me yie ɛyɛ part 3 tie